Onyankopɔn kro a onam ye na Awurade Yesu Kristo so na waye ye na nkwa no ono na anuonyam ne keseye ne tumidie ne ahoɔden enye ne dia ene ne da nyina amen. Menu adofo ene waye krado se wo pese wutie me na wo pe osoro ahema mu akɔ wo a wo pese wo ye kronkron mepawcho ne de Onyankopɔn de atoma koma so se me ne wo nkasa emfa awudie hu yenye nkyerɛkyerɛ emfa awudie hu ene de enye preaching na emom eye nkyerɛkyerɛ a ɛfa awudie hu yɛbɛhwɛm ni ahu ni enti a awudie baaye ni ahwɛ ni ahu awudie kwan bɛn so na fa so baaye ni ahwɛ nso sɛ da bɛn na awudie baaye ni ahwɛ nso sɛ na awudie kura asekyerɛ ne sɛn ni ahwɛ nso sɛ ni ɔbɛkɔ so adi awu no ɛdeɛn na ɛbɛto no saa nso na yebe pepe mu ni ahu awudie mu fareba awudie mu nsonsonoye na yasa nso ahwɛ ne ɔwɔ ahoɔden a wɔka kyerɛ yɛn sɛ ma yɛnni awu ma yɛnni awu eti adɔfo no momme yɛmfa yɛtwerɛ nsɛm no na yɛnkɔ Exodus yɛhwɛ ne enti a Nyankopɔn kasa fa awudie hu anaasɛ mpo awudie ɛwɔ Bible mu anaa eti yɛbɛkɔ akɔhwɛ Exodus sɛ awudie ɛwɔ Bible mu anaa awudie wɔ Bible mu yɛhwɛ Exodus etira ɛyɛ aduenu si yɛkenkan yimudu miɛnsa no a ɛtwerɛ nsɛm no se nni awu nyammie no mu asɛm se nni awu otwadi ampɔne se nni awu ne ɔka obi nka bi no ɔse nni awu ne ɔyɛ me ne wo kra so hwɛfoɔ no ɔka kyerɛ me ne omienu sɛ ma yɛni awu hallelujah Awurade hu yɛ mmɔbɔdaa si yɛni bɛba yɛn ho so abre nyinaa na yɛni awu amen okay afei deɛ ma me ne wo nkɔ yɛadesua ne so ɛnɛ dai